Wɔse animguaseɛ a yɛ a wɔyɛ nyinaa no, na nka wɔn deɛ wɔmfa nyɛ asɛm, wɔkata so. Na sɛ wɔn nnɛ wɔ so wɔbɛgu n'anim ase ayi no aba abɔntene a, ɔbɛboa no ama no ayi no aba abɔntene. Mo nyinaa monhyira mo ano sɛ motee ne ho asɛm na moannye anna na moaba nti wɔ so nhyira, ɛkɔ nhyira so ɔhyira mo bi. Sisiɛ wo na woyɛ Akwasi Kwadwo Kɔmfoɔ. Nokorɛ. Yɛwɔ asuo wɔ hɔ, yɛwɔ mmoatia wɔ hɔ, ɛna yɛwɔ abosom wɔ hɔ. Mpakyɛw Akwasi Kwadwo wɔyɛ asuo? Wotu Akwasi Kwadwo no bi? Mpakyɛw daabi yɛntu. Ebi nso nni baabi a? Akwasi Kwadwo deɛ ɔno nko ara na ɛwɔ meka no sɛ wiase ha se. Ɔno nko ara nso na ne din yɛ mmienu, Tano Kwasi Kwadwo. Ɔno nko ara na ɛtano a ɔkita din mmienu. Adɛn ntia? Suro Wiase TV, Woansuro wiase a na kyerɛ sɛ wonyini nkyɛ nti sɛ ebia wowɔ history bi anaasɛ story bi na wopɛ sɛ wo ne yɛ kyɛ na ɛhu deɛ a, fa yɛn number no wɔ screen no ase. Ɔse, deɛ ɛnam mframa mu o, deɛ ɛnam hene o, ɔno deɛ ne nyinaa yɛ n'anisoadehunu. Deɛ ɔnya no nwanwa sɛ ɛbɛba saa. Na obi tɔn wɔ no, na ɔnim sɛ wɔgu w'anim ase, nso na wɔtɔn wo yie paa. Ɔse kuani ɔbɛdɔ, ɔbɛdua, ɔbɛtwa na wobɛkɔ akɔto agu. Nso ɔdɔ no wotwa no wodua deɛ a, nso ɔdi bi. Nana se mobɛn awiwa mu a, wɔn nyinaa kɔ aba. Ɔse deɛ ɔwɔ bi a, ɔmo nso mopɛ sɛ moka kyerɛ no biara no, nso monka nkyerɛ no. Wo deɛ, Nana Kyerɛ fa to Yehuda anim ma nti yɛdi kan yɛda no ase sɛ yɛbaeɛ ɔgye yɛawaawa atu a wampo yɛ. Yɛda no ase pii. Yɛ so yɛtee ne ho asɛm no, yɛ so yɛntumi ntena ase. Yɛsi baabi a yɛdidie no yɛnsɛe hɔ. Me mebɛtena kurom yi a, metee katakyi yi din nyɛ nnɛ. Nti yɛ so yɛntena ase ma asukɔ nnema bi mmɛsɛe ne din. Ɛno nti na yɛ so yɛbaeɛ a yɛn nso yɛde bɛdaa mpanimfoɔ a wɔn so akyerɛ yɛn mu. Yɛ so yɛda katakyie so ase. Ɔde wɔsɛm no koraa ɔgɔ wɔsi sɛ wo ne panyin bɛko a yɛahwɛ wo mpo. Ɛna wadaroma wo yere wo nua bi yere ni nana abankorɛ kɔmfoɔ ɛna wo ho asɛm a wɔteeɛ wɔ social media ɛna na wɔfaa nipa sɛ no dabi adeɛ no yɛgu me nua panyin anim ase a ɔno nso me nso yɛgu m'anim ase. Yɛ a wɔde wɔn baeɛ bɛpɛ deɛ abusuafoɔ mpanimfoɔ deɛ ɛwɔ ha biara ka ne nyinaa kyerɛ wɔn. Saa yɛde wo saa kɔ mframa mu ama obi a ɔwɔ Ghana man mu, obi koraa a ɔwɔ aburokyi man mu koraa te sɛ yes wowɔ hɔ. Wɔn sɛ wɔtɔn wo wɔ Ghana ha, wɔnim sɛ wɔatɔn wo aduru aburokyire. Ɛno na ɛbɛma obi ahunu sɛ ampa sɛ saa bosom Kwasi Kwadwo no a ɛbɔ ne din no sɛ ɔwɔ hɔ ampa. Nti na wɔn baeɛ. Ɛna wɔn baeɛ so deɛ ɛwɔ hɔ biara so abusua de ato wɔn anim. Wɔse sɛ ɔbɛtɔn no a ɔdeɛ wɔntɔn no na ne kyɛ no nhyɛ ne ti. Wɔse deɛ ɔpɛ no wɔyɛ ne ho. Ne deɛ obiara nya ne life ma no. Sɛ ɔno ara n'anim de kwan a ɔde no bɛfa so. Sɛ ogu n'anim ase na ɔbɛma no kwan ma no agu n'anim ase, ɛwɔ n'anim. Ɛ ɛwo na ɔyere te na ɔyɛ ɔbɔne. Na sɛ wo a wɔyɛ wo bɔne no, wo se wode kyɛ no a, obi a ɔte nkyɛn bɛtumi aka sɛ mfa nkyɛ no. Nti wɔn deɛ wɔse ɔde n'ani hwɛ no. Wɔse animguaseɛ a yɛ a wɔyɛ nyinaa no, na nka wɔn deɛ wɔmfa nyɛ asɛm, wɔkata so. Na sɛ ɔno nnɛ wɔse wɔbɛgu n'anim ase ayi no aba abɔntene a, ɔbɛboa no ama no ayi no aba abɔntene. Ɔse ɔno wɔ hɔ no, yɛnni awu mfa nhyɛ no. Woyɛ papa deɛ a, ɔpene wo so. Na awudie deɛ, mm. Mo nyinaa monhyira mo ano. Sɛ motee ne ho asɛm na moannye anna na moaba nti, ɔse ɔnhyira, ɔkɔ nhyira so ɔhyira mo bio. Yɛde no ase. Nana ɔmana wo sɛ yɛde wo ase. Pia, pia, pia. Abusuafoɔ yɛma mo nyinaa akɔ aba ɛyɛ nsɔkɔ ɛna yɛda so ɛwɔ na kwaku ɛɛ akwasi kwadwo bosom no deɛ kaa no no kɔnfoɔ no ɔno ɛna ɛte ha yɛde ba bɛdi nkɔmmɔ bebree ɛde afa n'akɔm ho n'akɔm teteɛ ebi wɔ kɔ akɔm teteɛ ɛne ade na kwan bɛn nso na Kwasi Kwadwo faa so ɛbɛfaa no ntɔn bɛn na ɔbɔ na yɛde nkɔmmɔtwetwe no nyinaa hyɛ so. Nana mepa kyɛw te sɛ. Nananom ada wo ma me ho yɛ maame. Yɛda Nyankopɔn ne nananom ase sɛ wɔn ahwɛ wo so abɔ ho ban abɛto wo. Meda ase. Na mepa kyɛw ada wo ma yɛfrɛ wo sɛ. Wada wo ma me din de Nana Kwaku Iliasu. Iliasu. Okay. Na akɔyɛ sɛ dodoɔ no afrɛ me Nana Iliasu. Esiane sɛ na me papa ne maame nyinaa yɛ nkramofoɔ, na me maame no na na ɔfiri Nsɔkɔ ha, ɔfiri Asona fie ha. Nso ɔkɔwale kramoni na ɔwɔ yɛ nti mɛka sɛ nkramodin na ɛda me so. Nana wohyɛ aseɛ nananom wohyɛ aseɛ de woyɛ adwuma na ɛdi mfie bɛyɛ sɛn? Wohwɛ a seesei deɛ mɛka sɛ Ɛɛ mɛ ɛɛ ɛyɛ ɛyɛ wohwɛ a mɛfa sɛ ayi ne du wei du bosomi du dunum na manya 15 years ɛwɔ akɔm mu. Ɛwɔ akɔm mu. Yɛte aseɛ nana yɛn ha bebree wei de short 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 na yɛkɔ anim. Ɛka wo na wɔ mfie sɛn? Ɛka me deɛ ɛnɛ mi nhu. Mi nhu. Ba w'ani fii yɛ a epie yɛ ne deɛ 15 years. Mpakyɛ. Okay. Wokɔɔ sukuu? Mpakyɛ mekɔɔ sukuu. Mekɔɔ sukuu no ɛhwɛ a mewie sukuu 2010. Na ɛno yɛ J. 2010. Ɛyɛ. JHS. JHS. Yɛwie yɛ mɛka sɛ yɛ result koraa mba na akɔm no ɛkaa me. Okay. Nti me deɛ mɛka sɛ me result koraa deɛ ɛbaa no saa no mampa akyire koraa ankɔgye. Adɛn nti a? Sane sɛ na adagye nni hɔ na na saa berɛ no so na Me me maame so afiri mu nti na yɛnya berɛ ne adeade. Oh, okay. Ɛwom sɛ waba wowɔ akɔm, wokɔ akɔm teteɛ mfie sɛn? Wada hɔ ma mekɔ akɔm teteɛ no ɛɛ wohwɛ a akɔm no kaa me a yɛde me nante yɛ ansa na yɛde me kɔ akɔma me master no deɛ mekɔ no mfie nnan. Mfie nnan. Ɛna ɔno ara na ne bɔɔ atena aseɛ. Me master na ne bɔɔ atena aseɛ. Okay, akɔm teteɛ no wɔkyerɛ wo den? Oh, akɔmteteɛ no deɛ yɛsua nneɛma bebree na ahwɛ a na ahwɛ a me master no nso so akɔyɛ sɛ me ɛɛ kɔnfo a odii kan tetee no na ɛyɛ me nti ɔtoo ne bo ase sɛ meka sɛ ɔno wanhwɛ me akɔm yie a na meboa san sɛ ɛɛ akɔm no faa me na na abusua no ntɔkwasɛm ne amansosɛm bi wɔ mu no Me master no dii kan faa me bataa no hɔ bere a na abusuafoɔ mfaa no nhyɛɛ ne nsa. Ɔkyerɛɛ me sɛ mimmedi n'anim kakrakra sɛ asumdwoe bɛyɛ dɛn? Ɛbɛba. Nti akyire no a biribiara kɔwiee pɛpɛɛ no a me wɔfanom baeɛ no na wɔsee saa adeɛ deɛ a ɛɛ deɛ nyam ɛɛ femfemfem deɛ no ɔnkyiri sɛ ɔde ne nsa yɛ dɛn? Ɛbom. Nti sɛ aba no saa a ɔno ɔnnye me na wɔnhwɛ me prɛko. Nti ɔno ara na ɛgye wo na ɔhwɛ wo biribiara. Woyɛ Kramoni no a akɔm no faa wo no, wo papa na ne eh, ne nneyɛɛ te sɛn ɛfa w'akɔm no ho? Because wɔn sɛ sisiɛ no, obi te sɛ akɔm afa ne ba kora, ɛna mempɛ, ɛna mekɔpae, ɛna mekɔyɛ sei, wo deɛ no ɛyɛ sɛn? Oh, wohwɛ a eh, very day no a eh, mɛka sɛ adeɛ no baa me so no deɛ, na me papa kora nnim adekodeɛ. Ɛɛ wohwɛ a wei no kaa me benada akɔm no kaa me benada saa benada no na saa benada no na me maame wuiɛ. Benada no akɔm kaa wo. Saa benada no ɛna wo maame wuiɛ. Nti mɛ mɛ mpakyɛ ayɛ na ɔyare nti mɛka sɛ ɛɛ yɛbɛsee me ayie sɛ me maame awu no manhu hwee biem. Kɔpem sɛ Nkramofoɔ funu agya wɔn sieeɛ. Ɛhɛn nti me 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 pa me papa ne de sɔre gyina akyire sɛ wɔbɛhwehwɛ akyire. Nti ɔne me maame panyin na na wɔtu saa anammɔn no. Na akyire no a wɔbɛhuu sɛ ɛyɛ akɔm na ɛfiri me maame fie no, asɛm a papa kaeɛ ara ne sɛ ɔno deɛ ɔno awo nkoraa no na ɛyɛ tɛn sɛ wopae ayi mu a Ntafoɔ mu a, wohwɛ a ɔwɔ ntafoɔ no ahodoɔ mmienu. Nti sɛ wopaepae wɔn mu a, yɛyɛ tɛn. Nti wɔkaa sɛ ɔno wawo du. Nti sɛ me me nko ara deɛ sɛ meba me maame side bɛsom a, bɔne nyɛ dɛn? Ɛnnim. Na kyerɛ sɛ wohwɛ a papa no koraa mpo a na ne ho keka wɔ me me ho yɛ na ɛsɔ ani paa. Ɛka wo no ɛyɛ wo sɛn? Wohwɛ a akɔm no wohwɛ a ɛka me no wei mu deɛ kyerɛ sɛ me maame mu deɛ kyerɛ sɛ bosom no ware me sie na mesua. Sane sɛ me koraa mpo no mebɛhuu bi. Sae a adeɛ sa a na sɛ wiem ayɛ din a obi ada no mɛtumi asɔre na mekeka mu. Ɛndeɛ ɛndeɛ me koraa mehuu bi. Metumi keka mu sɛ mohwɛ sɛ wɔreba abɛkye me, adeɛ no na ɛreba no na metea sɛ ayi ntumi nsɔ me mu, ba ntumi nsɔ me mu, ba na mesua. Gye sɛ bi a me papa na ne bam me na ade no agyae. Nti yɛde me nantee a maame sɔfo bi ɔtekye me aworowa. Ɛhwɛ a maame sɔfo no ɔyɛ ayifoɔ no bi gye di susu yɛ. Nti maame no na yɛ nsuo bi ne adeɛ a adeɛ no yɛ dɛn ɛbaa. Ntsi na maame no ba dii kan ka kyerɛɛ me maamenom sɛ, Me meyɛ ayi prɛko pɛ, meyɛ ɔhene prɛko pɛ. Ntsi nea ɔno ɔyɛ na deɛ ɔno ɔyɛ ama wɔn seesei no, ɛntumi mmrɛ m'ahennie no ase da. But me maame mo annwene sɛ saa biribi saa nti na maame no yɛ dɛn ɛkasa. Yɛnhwɛ deɛ master baako pɛ na afa ne nsɛm 4 years ɛna ɔbɛbɔɔ watena ase. Ne yɛfrɛ ne sɛn? Wohwɛ a me master no deɛ na ɛna ɔfrɛ no Prince. Ne din ne Prince. Wohwɛ a ɔno koraa mpo anya ne baabi kɔ dadaada. Na ɔwɔ he ofiri he? Pakyɛ Techiman Sue. Techiman ɛyi bosom ne ka ho firi Techiman. Pakyɛ ɛhɔ ara na yɛwoo me. Ɛhɔ ara na mekɔɔ sukuu. Na kuro wei mu koraa mpo na mennim da. Obi wɔ hɔ a ɔwɔ akɔmteteɛ mu a ɔhaw kokohwiaseɛ ne abɛnidie. Wo nso akɔm ka hɔ a na wo maame frɛ mu yi. Wo papa na struggle yɛ ara boa wo wɔ akɔmteteɛ mu. Wokɔ no, wo master ɔgye wo deɛ ne deɛn ansa na wagye w'akɔm? Ɛɛ, wohwɛ a, me master no deɛ, nɔkorɛ ne nananom anim ni, sɛ meka sɛ ɔgyee me biribi a, na meboa. Wannye me hwee. Wa, wa, sɛ, sɛ, sɛ meka sɛ ɔgyee me nsa koraa a, na me, na torɔ na medi. Nea ɔkaeɛ ne sɛ ɔbɛhwɛ me akɔm. Sane sɛ ɔhwɛɛ nea na mewɔ mu no a, ɔpɛ sɛ ɔboa me. Nti me me kora me kora mekasa yi kora mpo ma me so like ɛtɔ me tim sɛ me so sɛ kyerɛ bi menya akwadaa a ɔdi kan a me so mɛyɛ ne saa bi menyɛ no hwee nti ama makora yi a mɛyɛ no akɔm yi ɔno nso ɔbaeɛ manyɛ no hwee. Ɛne yɛda nananom ase sɛ wafa saa ade no ato wo ho so sɛ wobɛyɛ aboa nananom adwuma. Yɛnhwɛ adeɛ wɔ akɔm mu. Sisiɛ wo na woyɛ Akwasi Kwadwo kɔmfoɔ. Nokorɛ. Wokɔ 18 years. Nokorɛ. Wɔde kɔm Akwasi Kwadwo. Sɛn na Akwasi Kwadwo ne yɛ ti because nsɛm bi kɔ so wɔ social media na ɛyɛ kɔmfo baa bɛnɛwa menim sɛ wate deɛ a. Nokorɛ. Ɛwɔ so ɔno ne ɛkɔm Akwasi Kwadwo. Mete koraa sɛ yɛsɛ watwerɛ te Akwasi Kwadwo kɔmfoɔ bi. Ɛno kure wɔ mu saa. Meme deɛ ɛɛ wohwɛ a bosom no ankasa deɛ obi nka n'asɛm mma no saa na ɔteɛ. Sɛ bi a wosoa no seesei koraa na sɛ asɛm ni a sɛ woka na sɛ ɔmfa a ɔtumi ka kyerɛ wo sɛ wo deɛ woka no ɛmmoa no gye sɛ nea ɔno ɔpɛ na ɔyɛ dɛn ɔyɛ. Obi nkyerɛ no nea ɔnyɛ dɛn ɔnyɛ. Sane sɛ kwan a wɔfa so hwɛ abusuamu no so no, adeɛ akye a adeɛ sɛn, ebɛtumi aba sɛ abusua no baabi a ɛwɔ biara wɔbɛtumi akɔbɔ ne so nsra nyinaa ahwɛ sɛ ne ho so te ansa wayɛ dɛn. Saa na ɔteɛ. Nti wohwɛ yɛ abusua mu paa adeɛ a yɛfrɛ no afrafrantɔ. Yɛhunu bi a yɛnku no. Na sɛ afrafrantɔ so so ba wo nkyɛn a, wotumi ka wo wish kyerɛ no. Sane sɛ gyidie kyerɛ yɛ sɛ ɔno na aba no a ɔreba abɛhwɛ sɛneɛ wositeɛ. Na me so na me so mɛkɔ me so. Sɛ meka sɛ bi a bosom no adi me hwammɔ a, na torɔ na meredi. Me me ne me nuanom nyinaa, yɛn nyinaa yɛ yɛnam asase so. Obiara nni hɔ nso deɛ mɛka sɛ ɔyɛ yarefoɔ. Nti meka sɛ bi a me yɛbɛkɔm no anaasɛ mebɛkɔm no me ne m'akyeamefoɔ dabi menhu bɔne biara wɔ ne ho. Okay. Yɛwɔ asuo wɔ hɔ, yɛwɔ mmoatia wɔ hɔ, ɛna yɛwɔ abosom wɔ hɔ. Mpakyɛw Akwasi Kwadwo ɔyɛ asuo? Mpakyɛw Adaoma, eh, Akwasi Kwadwo ɔyɛ asuo kyerɛ sɛ ɔyɛ tanɔ. Na asuo yi nso yɛnim sɛ tanɔ nso deɛ yɛ nsuo prɛko pɛ. Nti mɛka sɛ tanɔ biara yɛ nsuo. Nti sɛ yɛka asuo akɔmfoɔ a, ɔka ho. Okay, yɛate aseɛ. Na yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ ebi ɔyɛ mmotia anaa ɔyɛ bosom anaa ɔyɛ asuo. Nti sɛ yɛhu sɛ ɔyɛ asuo no deɛ yɛni agye ho. Nana ɔda ho. Ɛfiri sɛ ɔfa nananom adwuma no, ɔda ho mefo anaa dakyɛ wawareɛ. Patrɔ daabi menwareɛ. Adɛn ntia? Oh, ɛwohwɛ a awadeɛ deɛ wohu sɛ sɛ yɛwɔ hɔ yi na ɛnyɛ fie biara mu na yɛgye akɔmfoɔ anim wɔ hɔ. Wobɛtumi akɔ fie bi ɔse abosomfie deɛ mempɛ mma wonyɛ dɛn wonkɔ. Nti agya kakra kakra yɛgu so a yɛhwehwɛ mu. Yɛhwɛ dada no bɛyɛ ama yɛ. bi na ebi mu anya. Oh, ɛndeɛ bebree. Ɛndeɛ bebree. Ɛna ɔmo nso ɔmo mpɛ kɔmfoɔ. Pakyɛ ae. Ei, na ɔmo saa na ɔmo teɛ. Oh. Ɔmo nso ɔmo yɛ partiality. Ɔmo yiyi mu. Ɛkyɛ sɛ because obi wɔ hɔ a ɔse ae. Eh, ebia asuo no ka no no, asuo no mpene ma ne nwale, ɛna ade ha nti ɛno nti na ma me bisa. Oh, me eh, wohwɛ a abosom no kaa me nhyɛaseɛ no. Na no obi te. Ɛna hwɛ a ɔhyɛɛ saa mmara no maa me. Ɛno so kura mpo akyi no, mewie akɔm bɛtena fie no, ɔsan so hyɛɛ mmara maa me sɛ mentena ne nkyɛn for 4 years. Nti kura mpo no, nnɛ ne nnɛ nyinaa, me ne me nana baa baako wɔ sue. Wɔka bere biara bisa me sɛ, Seesei deɛ deɛ Tanɔ no ama kwan because tam a ɔde maa me no aso apa ho. Okay. Nti sɛ deɛ ɔbaa baa yɛ bɛwale no. Saa na Bɛwale no ama nana. Okay nana. Ɛwɔ mu sɛ wonya nware ɛna proposal no deɛ ebi wɔ ɛkwan so ne ade. Obi wɔ hɔ nsuo ware no nsuo ne mpere ma ne nwale a. Me deɛ menhuu bi da saa deɛ. Na wohu sɛ abosom binom nso wɔ so a, wɔyɛ nunkumfoɔ. Like wɔyɛ koratwefoɔ. Na na bi nso wɔ so a, wɔ wɔ wɔfa no sɛ ɔbɛware wo no, bi a wo nso nnya berɛ ɛmma ne ho mmɛyɛ ne yie. Nti wɔtumi koraa twetwetwetwe w'awadeɛ no kɔkɔ akyire ara, bi koraa mpo a wode ba fie. Wonhu deɛ ɛbɛba na baa no sɛ mentumi ntena na ɔkɔ. That means sɛ ɔmo yɛ nsɛmɔne wɔ hɔ. Ɔmo ankasa mpamo no o anaasɛ ɔmo ankasa ma wo mpamo no ɔno na ɛbɛtena ase aka sɛ bi a ɔntumi. Meka sɛ bi a nananom ara na bɛhyɛ da apiapia ɔbaa no akɔ kɔ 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 ntumi kɔ ɛnyɛ ɔmo ara na ɛyɛ saa. Oh okay yɛate aseɛ. Nana Yesu woakɔ me sisi ama sɛ 18 years ni na obi de wo bosom anim ɛyɛ fam no wate wate ana Pastor obi de wo bosom anim yɛ fam no dɛn na wɔyɛ afa ho? Oh sɛ na meka sɛ papa wei no ɔmo nka n'asɛm ɛma no na me ankasa menim neɛ ɔtumi yɛ sɛneɛ ɛyi ba akɔmfo baa no sɛ wotie ne nsɛm no mu a ɔkyerɛ sɛ Ɔde abosom no kɔɔ ayi hɔ koraa sɛ nka ɔkɔ akɔhyɛ no kyerɛ abosom hɔ. Ɛma ne maa ne sika ɔbɛduu kwan mu na ɛyeraeɛ. Ɔsan baa fie ɔsan bɛfaa akɔm no. Na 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 kyerɛ sɛ sɛ ɛyɛ ampa sɛ n'abosom da so di n'akyi a na kyerɛ sɛ bosom no yɛ dene. Nti sɛ bosom no a ɔte afidie so egu n'anim ase no, ɔhunu sɛ bosom dendene bi na wɔgu n'anim ase no, ɔmfa ne ho so nyɛ dɛn? Ɛnkyɛ no. Ɛno kɔ ɔma kɔmfo kɔmfo baa bɛ ne wɔ ha. Ɛwom sɛ na na yɛsua de yɛ ne tete atempɔn na afu no ɛno ara nso na yɛdɔ. Yɛtwa pere mu ne yɛne mu di nananom ho nkɔmmɔ. Akwasi Kwadwo yɛ bosom kɛseɛ, Tano, akɔ ako wɔ mmere bi a atwam tetetetete hɔ no na wabɛka wo akwadaa no. Wohu no sɛ kɔmfoɔ bɛ ne ho adeɛ na ɔyɛɛ no abufuo na ɛma abosom no de bɛkaa wo anaasɛ ɛdeɛn nti a? Woahwehwɛ mu botaeɛ nti a nana bɛkaa wo? Sɛ wohwɛ a, wonim sɛ ayifo, wohu sɛ Akanfoɔ ankasa mostly ɛyɛ a. Wɔn di nnadeɛ. Na ɔno nso na wɔyɛ ba. Na wotie so a, bosom nso kaa dan mu kyɛe. Nti mɛka sɛ ɔno koraa mpo bosom no fa a ɔfaa no no, na akɔyɛ sɛ wɔkaa dan mu kyɛe na ɔnyɛ obiara na ɛma no kɔfaa no. Nyɛ saa nka ba deɛ na nka ɔmfa no mma no nyɛ dɛn, ɛnyɛ yie. Na fa a ɔfaa no sɛ ɔno nso bɛtenaa hɔ no, akɔyɛ sɛ anidie a ɔwɔ sɛ wɔde ma ne mpanyimfoɔ ma biribi to bosom no, ɔnyɛ. Na akɔm nso sei, sɛ wo sɛ woyɛ hwan na sɛ worekɔm na woamma abuo anidie amma mu a, wontumi nkɔm da. Sane sɛ yɛde nipa na ɛkɔm. Abosom. Abosom. Seesei bi a, ɛnnɛ yɛ ɛyɛ afuokuo a mete ha yi, na nka ɛnyɛ sɛ nka mowɔ ha nka na nka mahyɛ som ase dadaada. Sɛ ɛɛ me wɔfa me ne ne tɛ yɛ me bosomfoɔ yi, sɛ bi a mede n'anim yiyeyie fam a, na da bi sei wansi ha yi a, na nka me mesi de asom bosom no. Na akɔyɛ sɛ mepam me ho mpo koraa sɛ ɛnyɛ me ho a, bosom no ho nnipa nyinaa na me mepam. Nti ɔ, sɛ ɔba no saa a, Ɔno nso toa ɔdwene sɛ, ah, deɛ nti na kɔmfoɔ yi a mekɔfaa no de no baa yi, ɔpam abusua yi firi me ho. Me nso abusua yi nyinaa so ti na ɛyɛ me. Nti ɔsɛ ne saa adeɛ deɛ a, me me ma wɔn mmɛbɔ m'abusua. Mɛma ɔno no akɔ na masena ka m'abusua yɛ dɛn? Abom. Nti hwɛ a mɛhyɛ sɛ saa step no na Koskodwo no ɛtuiɛ no. Sane sɛ ɔne ɔhene no ɛrekasa no, ɔkaa nsɛm bebree sɛ ɔbaeɛ no, na nka ɔpɛ sɛ nka ɔsɔre tena wɔn so. Wahu? Na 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 woso kura wosan yɛ ba so wɔ fie hɔ. At the same time so ba so so deɛ deɛ wontumi nyɛ panyin wɔ wo si fie da. Ɛno deɛ nokorɛ. Saa na na ɛteɛ. Okay. Yɛate aseɛ. Kɔmfo kɔmfo baabi no wa hwɛ yie. Hwɛ yie na wama bosom de n'ani bere akɔware obi foforɔ because of nsɛmmɔne nti. Seesei a wɔyɛ no dɛn a yɛse kunturu hwɛ ne nkyia na ɛkɔ kɔmfo ba abene wɔ a wɔnam ɛyɛ dɛn a sɛ mote sɛ watɔ a mobɛkɔ akɔhwehwɛ no. Oh, nokorɛ. Because nananom deɛ ɔnka bom na wɔpɛ. Na mpanimfoɔ no reka sɛ wɔbɛyi amammerɛ agu no so ne ade. Na yɛsɛ wada wɔn ayɛ na wakɔ wɔn akyi wɔn na wɔn agyae. Ɛyɛ saa wɔn sisi ɛyɛ a ɛda mo so. Ɛɛ sɛ wiase sɛ adeɛ baako no sɛ sɛ kukuru kukuru no gyae a. Kekekeke nso bɛgyae. Nti sɛ ɔno nso baabi ɔwɔ no sɛ ɔma n'ano yɛ mmerɛ deɛ a bia na nananom nso ahwim no mmɔbɔ de ne bɔne ayɛ dɛn akyɛ no. Na wada wɔn adɛn nti na wofrɛ fufuo? Oh sɛ eh makɔ akɔyɛ ayi kɔmfoɔ yi deɛ tano kɔmfoɔ yi deɛ m'afadeɛ deɛ ɛwɔ sɛ som da bi ɛtumi yɛ fufuo. Nti ɛnɛ yɛ som da nti na wafrɛ fufuo. Ka ɛyɛ da hunu bi a nka Oh ɛnɛ mɛtumi ahyɛ atade bi a mepɛ sɛ mewɔ fie deɛ a sɛ mepie so deɛ ɛnna bi afuo gu. Anaa hwɛ atade bi a mehyɛ a meyɛ sɛ atade wei de animuonyam yɛ dɛn ɛwɔ sɛ bi a menkɔ nkɔhyɛ sɔmanan sɔmanan yi bi ɛno di. Lɛgɛ lɛgɛ sɛ ne yɛ twitwa anim ne deɛ nananom mpene na nananom fa wɔn na wowɔ gɛ ansa na wɔn fa wɔn. Oh dɛbi na misua na misua paa. Yɛn ne nana yɛate nana. Na misua paa. Yɛate nana. Abosom no sisi ɔmo kanyan ɔmo ho, ɔmo fa nkwadaa nketewa de ɔmo ba bɛyɛ adwuma awieɛ mmerɛ yi mu no, deɛ yɛn yɛde yɛn ani ahu, ɛsom no repagya, dɛn na woka? Ɛbɛgyina, nananom bɛgyina, anaasɛ Christianity no na ɛbɛsan abɛfa sɛdeɛ ewiase no kɔ no? Gya mo na mo ani to kɔ akyiri. Seesei no, wohwɛ sɛnea wiase no rekɔ no a, ɛdu baabi a, ne mmabunu no a wɔreba no, mostly ɛretwe bɛn yɛn nananom som no. Ɛhɔ na wɔahunu sɛ bi a mmoa bi ne ahoɔden bi bɛyɛ dɛn? Ɛbɛfiri aba. Ɛfiri sɛ wɔahunu sɛ bi a aborɔfo no de Bible no na ɛbɛbɔɔ pɔ bi yɛɛ dɛn? Ɛtu yɛ tirim. Na saa pɔ no so, wɔn dii so. Bi ma wɔn sɛ nkɔwie wɔn hwee. Nti akɔyɛ mi ankasa mitumi hu sɛ seesei no, wohwɛ me me kura me tie mitumi hu sɛ bi mu mitumi akɔ bi kura tumi fɛn sɛ nana me mepɛ akɔm akɔm me ani gye akɔm ho. Nnipa deɛ bebree but sɛ me deɛ yɛ yɛtu bosom de ma no ɛnyɛ m'adwuma ɛnka m'adwuma ho. Ka meba bɛbisa sɛ wotu Akwasi Kwadwo no bi? Mpakyɛw daabi yɛntu. Ebi nso nni baabi a. Akwasi Kwadwo deɛ ɔno nko ara na ɛwɔ. Meka no sɛ wiase ha se. Ɔno nko ara nso na ne din yɛ mmienu, Tano Kwesi Kojo. Ɔno nko ara na Tano kita din mmienu. Adɛn ntia? Ɛne deɛ deɛ. Abakɔsɛm mu no, adɛn ntia? Ɛnso deɛ nka wobisa mpanyinfoɔ anka mebɛto wɔn a. Bi a na anka wɔn ayi wɔn ano. Ba sɛ sisi a wokɔm no ɛyɛ den a ne yere no so ɔbɛ wese wese gu aso ma wate ɛno nti na. Sɛ na sɛ nti a medi kan kaa sɛ sɛ papa wei sɛ nea wɔpɛ na wɔyɛ ne nsɛm yɛ nka nyɛ dɛ ɛma no ɛma no. Okay. Nti nana yɛte anom sei na sɛ ebia obi afrɛ oh nana wada ma wo mehwɛ program no sei ne sei ne sei no m'ani gye ho pa mepɛ sɛ metu akɔsi kodwo still na woma no. Mpakyɛw daabi. Yɛntu. Daabi yɛntu akɔsi kodwo. Adɛn nti na wontu? Na adeɛ baako no sɛ wohu sɛ nsu bosom ankasa nyɛ nsuo a wɔtu. Nsu bosom deɛ yɛntu. Nsu bosom deɛ yɛntu. Nti sɛ gye bi a mɛka sɛ bi a bosom no wɔ wo fie na bi a biribi nti bosom no ayera anaasɛ bi a asɛe ne nan de bi a wode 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 ɛreba ama yɛayɛ ne yie na yɛakora no ahyɛ mu den asan ma wode wade akɔ deɛ ɛndeɛ yɛbɛyɛ pa na mmom sɛ bi a yɛtu bosom a ɔsi ha yi bi ama wo sɛ gye kɔsi kodwo kɔ na fa ne yɛ adwuma deɛ nsi ɛnyɛ possible. Dabi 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 dabi. Ɛnyɛ possible apart from Akwasi Kwadwo. Wokɔm bosom bi ka Akwasi Kwadwo ho? Bosom bi wɔ hɔ a wɔmpɛ sɛ bosom biara bɛsa aba abɛka ho. Nɔkorɛ, nɔkorɛ, ɛsiane sɛ ɛyɛ Kwasi Kwadwo no, na wohwɛ tete no deɛ a, na ɔne amoa nko ara na ɛwɔ ha. Amoa no ni. Nti, Na nsuo wei nso bɛkaa ho. Nsuo yi a ɛsi hɔ yi. Na ɛno koraa mpo deɛ ɛmaa nsuo no bɛkaa ho no, wohwɛ a Kwesi Kwadwo no tete mmerɛ mu no, wɔn sɛ wɔtu ba na wɔkɔtenaa me ne me nananom akuraa bi ase wɔ Kɔkɔa yɛfrɛ hɔ Kɔkɔago. Nti hɔ na na nsuo no da. Nti ɔkɔ Tena hɔ kyɛe ansa na ɔresane reba ne nkyi. Nti ɛma nsuo no dii n'akyi baeɛ. Ɛbaeɛ na nsuo no na wɔnna ne ho adi. Nti me pɛn so na nsuo no daa ne ho adi. Na wɔmaa yɛkɔyɛɛ ne ho nneɛma a yɛde no abɛsi asie. Nti nsuo nsuo wei so a ɔsi hɔ nso ɔhene ne hemaa a wɔn nso sɛ afe du no a yɛhyɛ fa a wɔn nso de wɔn nneɛma brɛ no. Okay. Nti ebetumi aka sɛ wɔyɛ mmiɛnsa na sisi a wokɔm wɔ. Mpakyɛ ae. Wonkɔm bi nka ho. Eh, aside of ɛno no so mewɔ Atia Mframa na mesan wɔ Tegale. Eh, na mewɔ mu Kwaku Musi wɔ hɔ. But ha sei no deɛ menhyɛ da ntena kuro wei mu. Eyi na mo Techiman na wɔn de deɛ mede wɔn wɔ a meyɛ adwuma. Oh, okay, okay. Yɛate aseɛ. Nkyekyere nkyekyere no wɔ bi. Nhyehyɛe deɛ deɛ ne nyinaa wɔ Techiman. Ah, because yɛ sɛ no deɛ mo de di bɔne paa. Oh. Me me ankasa so deɛ me me kɔm yɛ deɛ sɛ yɛtu obi adu anaa yɛkyere obi no menyɛ bi da. San sɛ papa paa Asantuma mu deɛ megoro hɔ paa. Saa. Mm. Menhyia wo da o. Oh. Asantuma mu nim akɔmfoɔ bi a wɔn Ashanti region so me me. Oh, hɔ deɛ deɛ me megoro hɔ paa me megoro hɔ. Ɛɛ yɛka ɛɛ ɛka ne sɛn. Asia nimpɔn nom na ɛkɔmfoɔ owusu yɛ wɔ bɛkwa yi. Ɛkɔmfoɔ owusu a wɔ bɛkwa yi kwan mu hɔ. Akyirikyiri deɛ deɛ me de like me me kɔm kɔ akyiri paa. Kɔ wo nyinaa me kɔm kɔ hɔ. Nti sɛ mehyɛ fa wɔn nyinaa so ba. Saa wahyɛ fa da. Ɛnneɛ deɛ bebree afi biara. Nti afi yi wahyɛ. Patrɔ mehyɛ no. Ɛyi nom ɛɛ October mi na mi hyɛ. Nti this year October nso wobɛhyɛ? Mm, sɛ ɛna ntutu sisi. Date ne da ɛbɛsi biara. Ah, oh, okay, okay. Ebedu a na wato nsa frɛ yi o. Patrɔ mate. Na ya yɛtumi aba. Na kyerɛ sɛ Akwasi Kwadwo Kɔmfoɔ ɛna ɛno no ɛtwetwe nkɔmmɔ deɛ ɔwɔ biara na. Na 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 yɛte kɔnkɔnsa bi wɔ mframa no mu sɛ ɛɛ kɔmfoɔ bene wɔ atam a Kwasi Kwadwo faa wɔ no na ɔtaataa wo. Me deɛ nɔkorɛ deɛ. Ɛma bosom no si wo so da no ara ɛnyɛ asɛm ketewa. Me me ɛna meka sɛ me ɛhɔ a me ɛda me master ɛde me baa kurom a first ne me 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 nananom a wɔn wɔ hɔ na saa saa berɛ na papa wɔ hɔ bi wɔn de me baa kurom a na ahwɛ a ntɔkwa bi esiiɛ mm. nti wohwɛ a emu a ani week na ɔfaa bosom no a ɔde firi kurom ha. Ɛfiri hɔ deɛ de sɛ meka sɛ mahyia no baabi koraa. Menhyia no baabiara da. Na na mente ase sɛ watumi akɔtaa bɛyɛ 18 years ni afei na wayi ne ti apue na ɔbɛdi atam saa. Aside of hɔ deɛ menhyia no baabiara ma menka sɛ bi a wɔtaataa me da. Ndeɛ ndeɛ deɛ me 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 nyina mentena abosom no ntwa torɔ nka sɛ wɔtaataa me menhunu bi da. Oh, okay. Na wankyi hɔ no ɔsɛ wankyi hene boɔ n'aba so ɔyɛ nokorɛ wate biribi saa? Nana ɛne deɛ deɛ mentumi. Sɛ wɔ so Techiman na Techiman na mete. Okay. Na kɔnfo ba abene wa ɛhɔ ebe ebe fulo na akɔ akɔhwɛ sɛ ampa sɛ ɔhene na ɔbɔ aba so ana. Na me so adeɛ baako ne sɛ ɛɛ ɛyi kura wohwɛ a there is some day bi akyɛ ɛno kura mpo de Techiman ɛɛ me maame baako bi hɔ na mekɔɔeɛ na mekɔhuu no wɔ ɛhɔ. Ba ohuu me no ɔfrɛɛ me, e papa wo ho yɛ? Ei papa wei te sɛn? Nsɔkɔ te sɛn? Sɛnea wɔsi fa me like wɔ wɔ ne me kasaeɛ no, wama manhu sɛ ɔtan bi yɛ dɛn ɛwɔ me mu. Na me soso ɛnam sɛ me so menwene ne ho bɔne nti, me so me ne no kasaa kama na mefiri hɔ. Ei ɛna maame ɔyɛ bi o. Nana yɛde yɛn nkɔmmɔ no asi. Meda ase. Wowɔ biribi a bɛka kyerɛ ahwɛfoɔ? Wei deɛ. Ɛne wɔn a wɔatie kɔmfoɔ bene w'asɛm nyinaa. Neɛ mewɔ a meka kyerɛ ahwɛfoɔ nyinaa ne sɛ ɛma wɔn mma ama bene wɔntu mfuturo ngu wɔn ani. Sane sɛ ɛɛ ɛɛ wɔkɔɔ mu no na nka wɔbuu bra paa nka bi a nka ɔda so yɛ dɛn? Ɛwɔ nananom nsam. Na mma obiara nso mfa ntu ne tirim sɛ, sɛnea ɔkaa sɛ abosom sɛe adeɛ, abosom kum nnipa, bosom yi boa wo a, wobɛsan atwia ho mmɔho, wobɛbrɛ ne adeade no. Wɔmfa nto wɔn tirim sɛ ne nyinaa yɛ atorɔ na ama Benewaa no ɔredi. Ɔredi. Ɛnyɛ nokorɛ wɔ yɛyɛ sum mu sɛ bosom sɛe adeɛ na mmom bosom deɛ ɔkora adeɛ. Ɔkora adeɛ. Ee na nkurɔfoɔ bi wɔ asɛm na ɔka deɛ ɛduru akyire o nkurɔfoɔ gye di rough sɛ sɛ ebi a me me so ɛna maba bosom abɛgye mmoa na mammɔ me mma nkyirimma no amaneɛ na me mewu a bosom bɛkunkum wɔn anom mogya no ate ka. Ɛndeɛ nyina n'adwene na ɔreka. Wohu sɛ seesei no ɔse ɔyɛ sɔfo maame nti ɔrekɔndɛm wei no. Sɛ ebia obi rehwɛ no, obegye no adi sɛ, 'Ei, nnɛ deɛ obi a Nyankopɔn de ne nsa aka no deɛ, ɛbɛyɛ sɛ Nyankopɔn ngosra ayɛ dɛn aba ne so ampa, nti ma menkɔ hɔ mpaebɔ. O follow yɛ maame o, mama part. Ae, agrada, nananom no bi na wosua no. Ayefo yɛde nkɔmmɔ no asi hanom sɛ gya w'adwenkyerɛ efi gɔ ɛma yɛ. Wonte biribi ase a, Ghana deɛ, sɛdeɛ Sister Ku kaeɛ no, ɔse wonte biribi ase a, ne wabisa. Wobisa na kɔmfoɔ no kyerɛ mu a, wankyerɛ mu a na kyerɛ sɛ kɔmfoɔ no koraa ɔyɛ torɔfoɔ. Yɛbaeɛ yi, yɛba bɛtiatia nsɛm no mu nyinaa, kɔmfoɔ aka ne deɛ, ɔmanhene aka ne deɛ, ɛɛ Akwasi Kwadwo Bosomfoɔ aka ne deɛ, Akyeamefoɔ, Nana Nkyeamefoɔ ne wɔn wɔ ahemfie, wɔn obiara aka ne deɛ, sɛdeɛ wɔn ani gu so a wɔhwɛeɛ no, aha na yɛde nkɔmmɔtwetwe no nyinaa ɛresi. Gya w'adwenkyerɛ fa gu hɔ ma yɛn. Woasi wo dan no awie, wopɛ sɛ ɔbɔ dan no so, wopɛ roofing tiles papa na wode abɔ dan no so de a Jack, ɛyɛ baabi baako pɛ na mekamfo de ama wo, ɛno ara ne Sir Marfo Ventures. Sir Marfo Ventures, yɛakɔ akɔfa stone coated metal roofing tiles papapa a ne boɔ da fam de abrɛ wo. Jack, yɛwɔ kuro from adjacent ɛyɛ Prime Gas, biribiara ni a wobɛtumi afrɛ yɛ 0244 87 03 01.